saa nwom na eda no to ya na opem so kwa o se sa na tie no to saa nwom no mamwa ye sanu ai na se tutu ye sha wokwa osi obaya boada osibileketo osibantima ko tie ya esha une ye na se tutu ye sha wokwa osi obaya boada osibileketo osibantima ko tie esha une ye kanteni ba ye sha wokwa osi obaya boada ye no male mana mu ye deni ye nya sampafu na mu okaseni ye nya sampafu na mu ye deni ye adwuma ye dio ye hiamu wa ye adwuma ye dio ye hian kwaso ye adwuma ye nyemo eba ye adwuma obatampa braba yomo aha nyansapo kasamfonyini so nyansapo no waje so de amam se yisane ne badwemba ekwan so YouTube eho na edi edwumadie amansan atu na edi akire se wowa ene wo ti se ope admankomasem abakwasem atetesem afutusem ensem abawom na nyansan nimdie ewom a wetimi di bi aba obrade a ensan ye ho na enko ba bia yemamakwa aba yemamu nyina mo ene hwe ewo kasafidie so ya sa ababiem ye ne mu eba abedi nkomo yehia se ya na onim se nyansapo tena se di a na ye de eye mpanyin enna ya tena se a ye ba ne ya befa adwen a enye kasantwi na emom no kasa abawomu na nimdie wo mu a yetimi di bi bobra eno enna ye beka na fidie so na ye di bi atufo enti ye de masesem ani guso na masoguso mo hwe na mutie subscribe share na like na fa wadwenche efa tato efa emmame nyansapo yesoma me se isane ne badwembe medase se waje so yenko na yenkoma yakunini ani ombedi nkomo yi yenkoma wonmo akwaba na afi yemra na yemeto so Kokofu sewa se wan pa for bracket papi se wa papa bi papi yemu akwaba be nyansapo so ya na wompom te sei ba de da romantic mi hu ye pa mame nko blaster striker number 9 say wona wasi asamoja anan ewo enwom chronic tinim nation team the nations team umpom te say ho ye pa aha nyansapo kasamfunyisi yemu akwa baba so me da wase ibu no ye da se won mo nyina so se won mo empom ye entina ne na ye be hya ase ne yakọ enwom kro ewo ade ba ko a ene kete won mo ade ba ko edon mo a emo mo ye sonko broni be ka se unique ekọ am peso mo fa so sanwom ne ne ya ba ekura nansa ne ye be sore ni ye be mo di nyansapo ye din no ne adwuma ne ye be mo di sanwom ti wudi ya ahwe ye tie ya yanka nkire no sesi a na ade atodwa bo wo kwan ye obefa so a odi be sanwom emma wo mo da sonko ewo mu dwumadie mu no aman hene ane ahemfo no sebi o sa nyanwum bia na ewo se ye to de ma wo mu na se kra na tie ene de eno na ye ba na ya besua ho ade na afi ya fa futu ewom ko se wa ene so de sa de asem na mu ade so ye de ba ye che kra se da bro se pa ye hwe ade ma mo ye sonko ewo nwum kru no mu no ewo kwan a mo fa so a mo hyehye mo nwum ya mo ye ne sei de meda wase ya kwa fa so hyehye nwum de egina kwan bibiri so se ye nuanom kura mo ye mo twaseni obu ha otimba se bia ma twaseni bi sei na sini no de eda so ni egina eda so ni ti fe edi na eda so no hyehye enwum emame na obeka emu nsam a kire nti emu nsam na obeka kire no na also obefa ade hyehye edi ama no ti bia mesini na me be na obi bekwa kokum obi ebe wi ache bekwa akọche no me de ama wo na wo de ahye nwom bi ti say bia ene bere bia sini mu we ene we bia ni brade o ma bia fa bi hye nwom a bia ye ene bere o mu a yes wo de hye na abeji super pepe ma me nwom de emu odu na emu ose baako na yemfamfi ha na afa yemfa nwura mu nkoyanim akumuncheche kurinche kwampa dawure ana wakumuncheche kurinche kwampa dawure nkasa na se tutu de fraban o sane aban oja bibire show da de fraban sane aban sorry o akumuncheche kurinche kwampa dawure
ana wa kumucheche kurunche kuampa de wuron kasa na se tutu le frabai o sani abai o jambi breshe o jale frabai sani abai sorry o piao mi bisa wo se eye aho ana se enwuma nkasa nso ye dan saa ne memi enu ntem se ye ka aho a bi ni se obehye agorase no na bia wa maso ye aye wadine milo aye na jesu ye wadine milo aye ye freya we nadia yanu me baya ye freya we nadia pa ano ni ahono na se we ye ntete ho a wo de sha ase na wo de abewura mu ankasa atonyom no wo kenti we ni wi afi na wo betonyom na ankasa no se se de wo to ye yanzane ye bekọ aho yi oh okay enti ye hu ne sa no ene na ye misai anwum bia na ye to no ba bia ma mini ka misa no wansa anwum bia na ye to no ba bia na se ye wa yi ase nwum ene ye wo party bi ase nwum ene se netie famede wasepa enya nwum bia na ye to no ba bia ene enwum kura ayetutuma ehemfo nwum no enya enwum bia na ye to ma wo hene bia ye wo nwum bi wo honom a na ye na se tutu ompemso enum no ye ono kwa no nwum a ana pia etuma no eso na abedum pempenso se nya otumfo kra odaromo ana eba mpa wahini bia ba ya na sa nwum no ne ato ne de ma no na atese ne ma bebire na enwum no ye wo de to asore wo ho obi wale de ye wo ho eyi ase de ese ye nchichemu memma watoto nyina bia mmahwe na yenhwe ye wonwum bi wo abetimi akase anwum we die edamufu apɛ yetimi to na yi ase yetimi to na so dem yetimi eto no adwumadie bi party bi ana bi ase ye obi saa ho yetimi to no bi saa ho ebi ne de hene bi ni se aye onyame aye asase wasobo afo ye na rade bo ami o ye onyame asase aye wasobo afo ejamu ani o ende obetimi ato to no bia say ye o say party asio say afasho betimi ato no bia afeto de eno de eye yi ase nko a na wo se to saa anwumi ma menwe enwum bi ti say media mi awo aye na huna mane mi ko media mi awo so ma na bra be mi o eso ade drama tente ho abami e obi kwanfo de abodi osahene yo twa no wale papa na bra be mi ala memi awo aye wo aye media mi awo aye wo aye sadia hia wadi amia wa wura huom na me ware de nwum kroba nti o ko wala na kwato wadi amia de a ene awale na wugu no so dem we de kwato su bi adie twa nwum media amia wa so dem da enyi enti ya wura so dem ene na nwum ben so na wo se eno de aso dem ye to a yenye mfumso wo ho wo nwum krum aso dem nwum de bibiri am de ano hye ba ko ngano eti mma bofu gebe sane ba aso dem nwum pa na yakwa yase eto ye mede eye roman fo nwum eno mele ba na mu ye deni ye waso hima ba na mu kaseni o adwuma ye di o ye hiamo ye nyame sunsume be ka ye ho ye waso buafo e be di ye nimo ye adwuma ya ye mo ye mo ya ba ya adwuma o ba tampa bra ba yo mo anwum ne ye me de sesi so ba ko mame ye no mele mana mu ye deni ye nya sampafu na mu kaseni ye nya sampafu na mu ye deni ye adwuma ye dio ye hiamo ye adwuma ye dio ye hiam kwaso ye adwuma ye nyemo e ba ye adwuma obatampa braba yo mo nese we eno Mary ene ye de ahise nwumi de ama Roman fu wow echese eyanwuma yetimi bona so den biemu Christopher hia ni je betimi ato
say yehu ayie de na yabo asode mu nso de na yabo de ne de yetimi bo de baabia na aware ase nso de wo ho no ana o awale ase so de wo ho eno nso bi te sese awale ase de aye siano wai odo amedowo siano wa odo amedowo odo yewu ana mesemi do no na menyan odo yewu ana mesemi do no na menyan siano wa odo amedo no yes siano wa odo amedowo siano wa odo amedo no odo yewu ana mesemi do no na menyan odo yewu ana mesemi do no na menyan siano wa odo amedo no na se mutimi gronso wa aware ase pa arefo mo a mo pese mo ware nso na ebia wo firi se nwum kro de entimi ma ase no ewo amamre kwa so de nka awade ye kra de yem se nka nupa ne agore wo se edikan eba ase hwanwum ya maami tu na anya hokani na wo ase na wo hu se na wo hu besi aye no se wo me hu ni nyina ye hu aware ye hu aso de me hu ayi ene ye hu eno de edam ba bia yetimi eto ewo honom afa ye mra ye nananom ahemfo so Anyum bia na yetimi to de ma ohene bia wo pia wo ba. Enye anyum bia na yetimi to ma ohene a opie oba. Se ohene pie ba na kwato ko hinko ma no a. Ohene kra wan ti se ndi ni kra e wanyum ni mu. Ade nta ko hinko na yanyum ba ne. Se ko hinko ni ye wo bo adoa na so no. Ade awuram na apejam. Ti se mo ko hinko ye ko hinko ya ko hinko msaje so ko hinko ye ko hinko ya ko hinko ati epeja agoro no we ne de je ya momo agofuma na ne di peja ya hu enti wotu se ohene bi ba na ato no kwa wo hu se ye wo hu se betwam kra akọ wo hu se ono na ato sa anwum na ama no enti yemfa ne se ye nana dasebre osebonsu a wote dwete sika so mamponyene wo ba dwumadie bi ase se ye yie sa eye akoside afahye ana aware bi ase na ye pese wo hu se won ne ye to nwumi ma no no ana wo na ebe manfo bu se obi basa no e de nwum ne ye beto de ama dasebre osebonsu se dasebre osebonsu ba enwuma ana mra na me sha se de ama no Esia twa okwan twasio opanyin ni hwan okwan twasio esia twa okwan opanyin ni hwan ye ba okwan ne kwato asio no esio ne firititio esio ne firititio odmakuma amponkontonti obu ohia akuma na ne yai mamponkontonti obu ohia akuma na ne yai amene ampona na amene ampona na edi akoboji etata amponkontonti framo obonuani tianyino kotoko ye ni o pasa afena agona chase aye bonse wadishe bonse aye wadishe pra ku adansa so bonse wadishe pa ye wadishe bonse bonse be ma bonse se enwum we pie dia o so hu se eye ye friends mampon hene dasebre ena eba ti sabe yentimi enkonkoto abusua panyini me amepia me bayi yentimi ntoma me dabi ntoma sa ene yentimi ntoma abusua panyini krom dabi enti yakoto nsan se ayamfom so entwe ye dia ma se sia no ama enwom no ede afra no enya enwom nyina na ohun so hene bi ba enwom no kwanya enwom ana otoma no enwom bi wo hono ma na ye ebi a nana madawro mo na openso anwom a ye to sa anwom na mi denta ma me ne ma me fe basa enante ye no so hene ba o manwu enso hu se otumfo na ebenti na ye to sa anwom no eso na ye to ni nyina afrem enti se be fan se dasebre osebonsu de ye hu sanwum krofo ni bi ye pa ni nwum ya otutu ya ni din hihye mbo se no ayi ni dasebre ni din afim no ode ohene eye me abusua pen no ode mimi din di ahyem no ode to anso the same abodin na de ma osebonsu na no ode to ekwa amem sa ho ye wo bonsunum bi ohonom a sa anwum ne to ma wo mo bonsu brothers mo
omno nso mo ya de hye omoto ato saa bonsu no bi e de ma wo mo na nyi obu ho no ma ono oni bonsu onfiri bonsu abusua bia mu hu na ase bonsu odi yanya ne saa yenko ayi dasebre ye otuo serebo dwaben council of state jomtani dasebre pia wo ba dwaben manhene ede ne be man hu se dasebre na ebe yi se Kokofu sewa meti hoi na dwaben manhene apia majementrowa aye wo fi dwabi otuo serebo yesu nam ne ekonya no ye wo fi dwabi otuo serebo yesu nam ne ekonya no ai ye ai bo ai odi ya bo ai ye wo fi dwabi otuo serebo yesu nam ne ekonya no ye wo fi dwabi otuo serebo yesu nam ne ekonya no ai ye ai bo odi ya bo ai nse otuo serebo ne botoso mienu dwaben manhene wona yi ne ti a wo ba yi tese enwom no so a wotu no nyina ya enwom a ahemfo no me se wotu se no mo ba bibi opusu no to tini din so anya boni din ko asa de bia o so obedi asa esa so ani asa so beda nani no ahwew no wotu atene ya be ko yanim na ya nwene ya hwe sabe akurofuru ma na yese de asa akapoma na enwamu no na wo se kofi wo pie no oba enwom bai na Kokofu se watimi to ma no ana se kofi ni din a edi na osai ni nti no mgwe fa ni mfidi enwum aka che Serwaa'S so nwusa me ba to onwum a efe no osai ema me tina se kofi ya ba agwo na ne pie pe aye wasai oni nda bi mo kata che amai babo limpo da sibraje aye ye wasai be men siansi no amwai ama bebo limpo eje ye na se Kofi asante fon ka brefo katachie nana ama bebo limpo nana aye osaye be mensianso no amo ama bebo limpo eje nese hu se saben akurofuru mo hene na yi ne ti a wo ba yi ayofo yeguso a ahemfo no enwum bi na yeguso a yetutu na ye wuram a ye wura ne kase mu ye duru bununum na yakwa akohwese ne ne nasi okrowie ene obrawe nwoma so na wote sikadwa kofi so na ono ene ohene a wotre nipa kon ho enu nti na fefo echiri no na wono etan no sanse aboa bia se otan akode a wotan no ene ntakre hunu keke enya ade a wobetimi ato no se de aboa kore etie saa nso na obedo saade a ya na yesua preku nanso sabie kronton ka aboa kokode ede na wo saade wo se wo kodo na woduru aboa preku enti ye wura memfie ahemfie menhia na afi ye wura Asantemam ne ahwe opem so nso dika ma menwom ba ko pa aye Asantenyom Abibirem pa a emudo na ye nwuram memfa nwuram ewo opem so nso ehonum ya eyedi anase ebia ai ode nchanyina pe ode bunumu ai mami ameda meni nkuma miso ape no ode nchanyina pe ode bunumu ai mami meda meni nkuma miso afre no ode nchanyina pe ode bunumu no nyansafo ai meda meni nkuma miso ape mi die yo ode nchanyina pe ode bunumu ai ano ae medameni nkumo mesuma frena chremenyum wenum kakra se fane se o maami ewuo no dampam na ohwese o si no maami sitie wudidi a o maami didi a wunie o maami fa ha wunie nenne ene agya o mu no ese o maami wuo o da kura woni kura ntimi nkum se wusu afrena. Okay. Ese eye arehunwum ankasa pa. Sepa. Yen komenhia. Opem so na eba de kesiase. Mi di fira de kesiase. Sanse memo aye ne nwum bia be miense bi di ama mi. Ti ma mi fira de kesie. Afini nyina ye wi.
ade kese pa ena opemso eba ase enyom be ne yeto ama be maba yo fa we de me da wase na wo hene di na de kese ahemfo nyina beba nanso so otikokwa so oba menchini ye ni ntumpan ni niame akeka bomu no bi kura bia obi kura enima ade kura ye awotimbusa na ho se na dia na ebubu basa no tino tenyu bi se ana wana be ya etiado pray yo nanai na wana be ya etiado pray na wo na se tutu kukodu fo obo wono ya ade ye kotoko hene no na ebo etiado pray ana wana be etiado pray na wana be ya etiado pray ana wo na se tutu kukodu fo obo wono ya ade ye kotoko hene na be ya etiado pray so hu na be ya se obi ka se etiado pra se bia baby animu ya etie na be hu ase ni make kabom ni me gigi ntumpan ne bibia ehim na wana be ya ni ma ebubu bai ese etiado epre so hu obi a be so ko hwe ade kora sa ko hwe de ba ni make kabom ti we no ntimi ntomo hini bia sa nyum we ye tumfo nyum me ma me no otete me afia basa enwuma no otomo otumfo pa ne sa nyum ya me tuwe enso ne sa me kura Kokofu Serwaa'S na me ba yetimi to de ma am so akotu asika akofenti se hwa na eba etiado pre obi a ba etimi to sa nyum ne ma no sa de na wo se ye hwe ne yie na o to nyum we ama opemso na mi Kokofu Serwaa'S so me ba na to nyum ya ma me a ebe de ehun so ye dantem enye nyum bia na wose yeto de mu bia ya enyum no so kura na ye to no sabio ebinum ewo mu no enyu na auto no onti ase se obebisa ama de onim no akire no ahomaso nti omisa enti wonde wote se hwa na ebe na nuanse wonde wo auto kro wonim se de ase akire enti me se nuanom se onim bibi na se obusa obi amana akire wa eno nti ase ne bakwa no osombo chen ho na mu se be ya obi busa obetimi akire mu nti no wonim abusa ne nkyerɛw nkyerɛw kron se twi ai yana nani abidio asana na kanya sini eje nani abiripa ai twi yana nani o bo ai kron se twi yana nani o na se tutu kukodu fo eje ade aye no o ai twi yana nani o bo ai mo mananda mini fa no hunu amane na se tutu mo mananda mini fa na ade aye no ina bina bo ina bina bo ye weja odio so weja no nese we no eye areho nwuma Asanteman opemso ni abre sa mo mananda mini fa ne de yo opemso nwuma opepa ade aye no na se tutu mu mane nda mene fa no hunu amane ina bina bo ina bina bo ye weja odio sa nyum na eda no to ya na opemso okwa o se sa na tie no tatu sa nyum no mamwa ye sanu na se tutu ye sha ukwa Osiaba ya buada sibileketo sibantima ko tie ya eshaune ye na se tutue ye shawukwa osiaba ya buada osibileketo sibantima ko tie eshaune ye kanteni ba ye shawukwa osiaba ya buada enti se wo hene tie adwamu ana Lady Julia eba ede anwum na obetimi ato ede ehia oyere ohene mami wanum danso wachi danso ana wanum danso wachi danso nam ye denia ana mo sentre wahini wanum danso bra wanum danso wachi danso nam ye denia ana mo
Sentro. Swahunu. Nenim danso. Nechi danso. Anamu wae. Sentra. Asem we me misa. Marefo mu ehwe mi nyina bedi me ho yaw. O mu bisa pa na nwum kro de asi obi ato anu abɔ ne hwene. Eno no eye monster na se emra no. Enwum kro na bu ho no mu a enye ne yabɔ ye hwene. Ibu an fidie no so timi bɔ ne hwene. Eni nyia ne se enwum no ya na Mike bebre no e de ko oma no dodo. Ka me bisa no kra. Wo sa wo de talewa no bebre a enwum no entimi mpie. Abekata wo hwene na no ndimo nwane ama nwane ahun. Ti wada wo ma ayema ekwan mle mu kakra na ensem na ye ka no etime pie. Na ye se enye sa na amamne ne te. Na emu ye na abibinyum no bebre wo ho so a ehwene bo kakra ka ho. Wo sa eso no nyonkro anwu ne so no asore nwum. Wo sa ye de abibinyum nti bu a wo bo hwene kakra fe ma na ama ensesan kakra abem. Ebi a obebo hwene pa no to ba akoma mintie na ye mfa nsore. Said enano mi ko program yes na mi gira mamu abi achi no mo ka. Enyu de enyu crofo de se bia sa sene ho ene ne nworo no on se sene ho on ene ne nworo. Wo se obra mu ase hwene ne mu ase kakra. Yes sene ho ene ne nworo sene ho ene ne nworo. So ho ho na de hwene bɔ ne ba no. Ho na de hwene anyum bi ha oto de hwene bɔ ne ba. Enyom na de ba. Ye se bia wo se da. Bi. Sasa na wontum ka se sini ye ene ne nworo we se no ho se ho no so se wo bo hwene na ade aka ho so wa hunu afi no watch tactics no eti yarefo amohwe anam wo ha wo saa ade no ho no kokofu se wa na de we ko ni o wa me yahu se saa enye wo no hwene ene wo mo bo yesua bebre ena ede afa ho me ama hye wo bo se nyame eye adom a ntwene na nka sabesi ho mema na aye adosoa na mema nso ye den na aye adosoa mema so frantuma ntia de enzi adosoa o le mu si adosoa kambeka se ne nso mesi adosoa na ya kire nwum na nkasa o kire magu akire na twene we din de se no de asiso we din de se no de asiso ye hyekita ase a ye hye ase free hi na o de afe asa na nkasa no na ye de ahye ase won ze misi ye mensa kono kire se agro no na ya de kakra na ma memeboa anu anu no pepe eti ye de we besia na ya sore so ma me bibi wo ho a obeka de atwa to aye ma kwan na fifa tato oh de meka ne se meda nana se kofi ene ne mpanifo ase ebio kocha center fo nyina meda obi bia ase meda me maame adwabo atema ase ene me ma ohemma nana safo adwofo kua meda obi bia ase de meka no yo bema de ko bi man kan bi de enye tikakra wo so de betato de meka so enyina enase na yede ewom na nsem so ya bon tofa na se omati no omso mfa nye suti na mfa mom bra na afi so yenyina yensua yamambe ni yamane ene yamambe hu hia ye pa bi se obu a wo nsua so tukwan na afi wo prese obede obesua tie yensua ne ntem na ye hu ne ntem asom bi chia obi a chia me mame adafo do na ana ene papa na kwame apietu ene na ase kofi na dawo ma ne opem so katachi a ninti nsa koma ene oche maifu nyina ahemfo se ade Dr. Pepoma so da kotukuma e chia na ebu no piao arefo aha na edi musie mehu nsem a wo bebisa no eden na wo kire ma de ye misa no baabi a wo se ase di fiye ho no ye da me se ye de ntwene ne beba no tinya abotre ntro ntapo mfa nto ase mfa ma mesrew mehu se wo betro ye bebisa ono nso baabi odi fiye sanse ho no ne yeduru ono nso ne diem nsa na ye wura asano nti enche kra koso na hwe nyansapo kasamfo nyina ye guso aye sane no emadwen ema ekwanse ma munyina mo ene hwe a wode yahene wa memidi ene abusua pani owusu duomi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama
akola wa no so na se otimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya